wuti mi tena se sen wa bra boa ne ma nkoye wa wuti mi hu se bibi na ekoso broken heart achew entena wudi achira wo bewu me so bomode na number sei frɛ na ye fa ekwan nuase nyina so na ye ntimi mo katacha obema wasom se obeboa dasa no na bedwafo wota na chi sompa ebusuafo ni nyina ne mpanyimfo nyina ata ekire nti no ye benya katuapa wo wo ha na no edi ama wo meda wase obi frɛ me wase Mmrantehene obi acheche na simu atema ka chensa simu ku ade onfa Mmrantehene ho there are some issues just betwa sompa na 3.1 Asem Mmpe Nipa dwumadi so nana no madaroma sentia amanfo kire nkrofo ha sei no nsem bebre ntira se opa baabi a ye twantomasi obu adi wachia kozi se asem no bohunu the final word ya sompa na 3.1 Asem Mmpe Nipa dwumadi so Mmrantehene na badwafo enya daje hwehwa semu domusuko de nokora ne baabi asase de to manema nyina ya kama asem adin bia Mmrantehene ho asem a adin bia medam ase sede na me ka no ne awo banaba nti medane afide na ma no maame ye mo akwa aba ye jonana say yesu adum yo that's all they say acho frame ye cha na cha ye cha ye me ka chi di cha o okay na cha wo free hene pacho mi free se chire duma se Seko City ura tokuro bie mu aseche duma se ne wo he onu mani abuye papa seche duma se fo kai eda chire crew from azie me chiao wo free Seko City ena fe hey Davi omodoson se di best 7 ana abawura manum sisi but moment here Jimama of NDC film ufi Seko City mechia opa mentime nkobio mama mentwa so mama ya cha wadaroma amanfo nyina etio you nana me das to boasi yi wonsem 1 by 1 why nana mati ahade enye court enye ahemfie ye hie fitiem ene ye die nkomo come on ye nko me das anwumre die me uhu me ha enya bone kura ikure mo me ware be ma bi ana me ne be ma bi hia 2017-18 nti ye hia nya ho na ye ware ye didi nkomo e ma chese ohun die me metimi aye de aboa no me pese wuye se ma me pese wuye se ma me nti me ne yes ade na 2 years nti ohun se sabi adwenbone ni mitima na se bia metimi aboa no ode to manim se obewa ena me se mati be ma no suna minim ne dada nti o kan na mka chia ni se aware de nkeye na emumi ni obi wo ho na nipa no kura ka se enka ho be ware me na nso nka mekwa akoto aware ni so eno kura no osu oni program na me mabusuafo na empene se meto na ware so tini nyina mu ni ye wo ho nti am sa o kan ya ena me se mate tina o se ne me ne de me ne wo ho no so no ekokasa na mitimi bu firi ono na me ne be me ya machia no ye ware sasa na wone be me bi wo ho dada no no de no wo yere enti na wabusuafo enenye ho so bakwa akoto wale aso ene de otoso minu ba ya wone de no ye single ti ono no kan na me se okay say wo ye single de ya usumi nim usu nim me nti ne me me accept na me no wato ne kwanso ena ye to so ti edidi nkomo wo frɛ osoma me ha ye say bibia nti 2019 no ka che me so peso ware me oye me ho adi na me sisa eni o se so be ware me de o se me ye me homework here because me pesa me ware ubewie no na mu nsem bebre ogitu mu ti ma me frɛ papa no ene papa no kuhia e ka bibia papa na no wo yire no afa de che se ukowro wo ho na matemi na wate wo ho afiri ho na waba ha jo
nti me ne kan no se ya da bi sa ware na wo kɔ ne die me no tuwe me hwɛ if papa no crack top ya mama na maye nti na chesa ade ne na edin but o se me so me di ade bɔ me yam na me tse me ho se obesi dan ma me so obeye dan yu me nja ni nyina na me ni we no ento aso sengere no de o sengere no na me hu de wo mani be me ye me ho ade 2019 nti na o se 2020 no oba na yare ni yi nti wenti na ono wa brochire oh wani ya abusuafo na be pene no so nti wenti mi ama aje se 2021 na ye de ba 2023 mu eno oba nti afe be man yi beba na ese yare Sompana yi 3.1 nti mi hu adokura ekoso wo mi nipaduam ensem bebre nti chasami ana mente me ho asi nti mitimi frɛ ne ka chia ni say time na me like me ma me so asi fiodi chem so ba nya ho na mete papa ne han dan ma me nti na ba bia me wo ba me betina ufie anka me fa ne say bia maba ba bi say anka o say minya ma yi no me ho nto me ena edidi mo nti na chese wo so oba so obeba no no bre me 1004 so me fa nko didwa emegu fie na eniema bi e wo fie ho bi ase bia me fa binya abrochi sika mu anase Ghana sika 14 million na me fa sa sika ni bi su nhia no wo enkran enti me hwe sika ni din na me se da bi eniema so a me ka sa me siesie ha so 1004 no kra ne e bia entimi nso but me ka eye ntokwa onte maseme so me ntina sinti dia 1004 ni betimi no e no osem de na me ma ne ti asese nkran ne me ma because bana me ba me ntimi fa me ho basa e ma me hia o se me siesie me ho na me de be hia na me de ba na me de 1004 no koye de o se me de ye and now Sunday another 1,004 by nti no 1,004 no de be akire no me famfa electrician na eniema bi anti one of them ka chem say o the first baby so aba e wo atonsu nti me sanfa seska na bi emfa dropping ko atonsu nko fa eniema ne na just say ade na bro me so o ma mi skasa me nkoto ade a just say me duru ho a me frɛ na me de ama ade de oton ade no na wo ne nakasa ansa na wo wate asama matimi atwi ade na chese ha adwene asa unjimi ni enti time bia no na akoye ntokwa sei misi ye sei enam discover wa wi na mse bra mini wusika pada sabri nyina na wode ne ho aka no mai but no abaye ho ade ato no abaye me ho ade ato 3 years muni hey na ya dika atena 2 years nti ansa na abaye me ho ade ne 3 years muni tina nsam ne doso na msemati na modika kasa 2 years ni adika kasa 2 years ankasa mo atena fisa chaka de umma mu no de ni akasa 2 years so obaye me ho ade 3 years 3 years ena chese ebre na drise o se oba to aso mama ebre na drise o so oba ampa obai mikoshia ntimi me maneti asiese airport one de mi ntimi ma but hotel no beba beda ne de me ba become ya no me ho mfa me ho be sa o se na wote wono ne fie na moko hotel sa ofra brochire ba no me kwa koshia no won kran ayo nti efri kran na me make a chance mi ntimi ma airport but hotel no be kwa akosua ne de meshia no wo ho because me ho mfa na me ho na me de ba airport wo no so no me mpe nti meshia no hotel ho ti ho no so koye nsem bebre na chese enya asem papa but ni nyina mu no me ko mi kunu bae ye ba kumase asem bia no de o se me ye ma no me ye enti ankran hotel ho ne bread kanya moda bo mu ni ye de ba kumase ti ye de ba kumase so be di 1 month into the first week, second week problem be any ho. Third week no, na nya asem kitwa. Just say me nim ne ekoso. En wa ko sha taliti etia. En na obi frame so de na iti apie. En na wunim dressing. En na me just say ensema me just say me ntimi ho ase. Am say
ade na ekosu nti one day bi na me friend no me nya na me se bra me bu nkotodwe na me se ma ye obani bi a na me nim afa che me na sese me no mienu ye betre wo si mamuna but se me hwese wo bebusa ade kranti a mamuna ama nti de se me na mayo so na wayo me gini nyina atum ye ntwa bibia so ne enkomanim bra yiti ase ye ti ho sese afedie atemdidie chasa nyema medwene ho a menti ase na msoma ya madwen sese me san eyi mitifri aware we me no so besan ya nimguaze nti papa oboni o se metena ho menka masem nchire obi aka nipa ba akope na je didi mu ana be ma edi koye okoye meti ho ono so to ofre me ya makoduru fa ye di nkomo tin okoye 3 weeks na mekoda hospital moja tu misa na mkoda hospital nti ho no aye se ntokwa na san start mi hu ade kura me de aye bray nti ansa na mekoda hospital no na ofre me one day bi na mse bra se said atemdidie no edoso na wakoshe mini skirt na wakoshe we nti ka wo ba ya me she mini skirt na wo mpe no se me yire besim yenko ha na me nkoto atare ana wo so wo ba no enka wa ye shopping me yire sori a mini skirt wo so mini skirt wo mpe wo pe de esi me na asinti wo niam ani je wa fa bi sa manti de me wono no wa fa bi sa manti ajojo ni atemdidie no edoso adan uhu me so nya se bi asabi me ye kwadwofo na mabọ me bra me tiga na woti abrochi na mtimi bo obusia nti na wo hweye ede be ye me ho ade usi ka so a wo de ma me se me fansi ufie ska no be ma ni efie no so masi ewo ho wa hu nti afede die biem ene atiti nti ho na me frɛ bra ba ko enam ne so ma me ne na ware bo no so yi tele ho bi na me se me wo fa ajuma ba be dru ya nsam na no odin ebro me so wo fa house obi afrɛ ne so ordinary apie obi si wa hye mini dress obi si me baba afia o de prayer pra na chi obi si chasa asem no so mi hu ba bi afi no se ya nka asem we de nka me ka na wo kunu bedru ye no ofrɛ me si wa bedru na wo san aye you know ga bi rent dan ofie wa jige ne number e de wo wa hye ga ne nsasa de ga ne behu wo hu bia no on frɛ no no mo na mane e no se utimi ye sa wo ba wati sky ye no ho ade o de na akogya e no se ya ma ye nti boy ne for ko no nti muna na mde koda hospital na ja me frɛ no bra ya juma to hospital ese de mo ja be si me so nti me nya den e no se e ho na mi ja me ho tena e fom ho na me so sum na doctor ni what he said here papa itu no no se aden and I'm the doctor me kra ba me ba no nya mo ja me ni maso na ye me ya and I'm de ba na dia akotomuni ni ye de ba ni pa famu a hwan and also kunu and I'm say any ma me fit doctor na nim ho na me frɛ na odi sa mu aye na ma me na doctor ni so onya me ma me nko no ja me ma me kwa onim de ebeye because o mo twi mo ja hwe me ye 0.3 and I'm dia ne nam ho sa ni nti o mo nja me ma me nko na chese doctor na ne so me sa de me fro A1 Santasi de me call ward ti me da ho na me frɛ me ma me na ma me se hebra na me twi konsusu amam ti me sorry ya me fa me bag akona na me shia doctor no e no so o kwa na me se doctor se wo si me mpo obi no on twi moja na me shi no se da bi se wo free ha duru ha ye nim de be yonti be se no mo je me bag no na me sa frɛ me ma me no so ene ma chiri ma me nu so ya no twi moja ni bi de ma hospital sinti me frɛ no na saa time na doctor ni si o si adi bi si me so enti e ho na ansa na me hu se sa na me yare but me dia kwani abani nyina no so no me hu hwe me koba but mani so mmiri me ntwan hwe but ninya me ya de kakra na mabre ena ja me brother ne bai no obetwen mu gye ti me de minim se be ma e bi obeka re chichire se mbia che mu gye isi me so no afre ya eti se mi tie de se se de minti mi o na me bra na ba bia me dai de enka ma mi mfiri ha na mi nkofie na chese blow na eba no na anu odin nti esunku ana me frɛ doctor na mga je ni se me na ha bi onyime moja ne ba kuna mbuza anza me ka yese no se 5 million
na me frɛ bɔ na me si doctor no so obeyi me nne na mogya no so de phone e besi me so but me ma ne de ba ko pɛ ne si me so doctor no so obeyi me nne me ka ye 5 million nti me so me ni bi so ni me se mbedru Ghana me san eye no wa mama boka wa ye me say wa na me se bra I come oba ye me hu bibi fufuro even time ananka me ye ma yi ana me nware ye no na me amitimi hu papa yi do ni me wow omo samwa woni me ayo enti no de wo kikan de na tese sika no ba no won fama na me start farm phone na me frɛ mo aminim wo mo na eja de me ye omo ye mu ba money na me di twia na me farm ni on fasika bi ama wan farm na me farm ni ma na me koi nti if medoma so no ware me no de me kwetena ai nti me tika ba ka kra me aduru aba junction na me nya call na damfu be yire na me se ma me ade no so me nua be ma send me 5 million se me fama na me se na ade na nua be ma ne send you scan wan kan kire me na phone na me dey register mobile money ni kura say will be okay mate na me free nipa no so ma hu sa 500 bi abegu phone so na me say send the money pa kura ne back na se ma number bi anya yi mantimi hu se de mesi aye no enti scan di boy no ho 2 weeks na me ko review na me so okay o de first scan ma me na me je and I'm the call. And to Casa Minimi Kuno Casa and 26 November. No, number 2020 2021. Hospital near this year. Sir, you 26 last year 26 November. November, no, 22 then November. Maybe no, na me brother back home. See you when and I'm say man can't turn some in the hospital near me see me call baby and also can you complain your mammy I'm simewu and I'm sick and also I'm council I'm say I can't cry no my roof ya who couldn't say we pay atality tiashe no only ne kasa wo tiatiano one muna why you say I feel then some doors and I'm say be my croya wo fra broche be me ne ti ho no onya call na ono no respond na wotini ncha nipa na wone ne kasa no de wa wosidi ne kasa ma me butimi fu se masa mo mu hu se wa ware me respect nti se no wa ware de no obi afro ne wo kasa ma buo mrem enti me de toto me de no ho a na me hu ebuo na o se me mfa mu no but me so me hu so obi afro na nipa kro no e kasa kire mi kunu but no de o accept ye no and I'm say my bre enti me dru fie aja be ma yin frɛ me minister bia wo me obefrɛ wa na ya atemdidie obefrɛ wa na ya senti me wo ha na aja wo frɛ me tumi na banana me yam hye me na me frɛ na me baga bi wo me nkyɛn na se boat ma betena me nkyɛn na me so me ba nsa de to me sɛ so na sɛ de ye wo panne na ya so mu na me si yerade minim ni nyina na me yare na me fa call ayi no and I'm say hello oh I hear fa and I'm say me ofie me ntimi nware obi you niema ho na me jiko for asama me kan say hey wa ma nipa anya wa ma matamfo anya wa ma asrefo asre me hey obi a me ne wo koye nu djusu mpo ne wasi me ayi sei me ya da me sro asam ma me no mienu yenka na your friend is sabi dabi kwasi abu a wodi abu minti me kodura brochira me bo me sister amane me kwa de me nyamo me maame amane se wanyu na me sister frɛ me maame bo na amane se me mabu ne kwasi enti se manyi me niema mfirifie ho a ade obema ne maame dia beye me no and am se bra wo say obema wo maame abeye me made e ho no mankasa na jami be di nsa fifa mechi mama me sro mama nya abotre eno ne sa me humi se ya chesafe mi obi a me mfrɛ ne da kura no ma frɛ no ho te say ade adwuma ade aye me ni o enti se me fa wadwem chese afedie mi ana me se me mo me ma me so amani enti nipa osan ba amadwem biem ye ne papa
na me frɛ ni nyina na afi mi san bidi Sompana Oja kakra na edi asimi 3.1. so no me yema hyeme ama na me frɛ ne papa na me se da ye me free hospital ba me ba oba adwuma so onware me bi me nim de me di aye ma ye no papa ne sisa me ba fie papa ne di me ba fie na atwam na awotwe na me frɛ me se me frɛ papa no nti ya na me se me frɛ papa ne bi na me call papa ne nua ho ti kuro from onno pa na beji aware no ne ne yire nti ma me ni hu mia na ntoma bonimu na oyi ntoma no anti since ana na me santi yi me free hospital nche you and on say ada dia na ye na me santi na me yare Sompana 3.1. na ma me ni kunu e ma mbe bi tinai na me santi mo yaware na mo beji ma mo ba no oso anware me bi eno anti na mbaye me dia tu nua panyin nso mente hwe da sa me betina ma me ni kunu ni ye se no mu ntimi hwe me because my sister omu me and boy ne de me kwa kire omu no omu me no ene de ma ye kamo my sister ti ma me na ntimi ankasa ene o so di ku fie e be frɛ ne papa no ama na ba na me nam ayi hu anam de ko Sompana 3.1. ti me de ko di chams me ma me no obeka bi ama me susu a wo so ayo odu abedi di me ma me atam se me makeka me ma me ho asem aturo nti sese ho no susu no me ma me so ho so na chese me nkwanti dia me digigi mani aye me ma no emien enti mra bi kwa de adwuna ba me tirim se awrade sanya me mayi pa na minim nka me jankwala no ho na makọ boy na ya di ama na chese mi na nka pese o jankwala ho yere se mi chese adena mi na mi hu ni sa me free 3.1. ni aha nti asese se ni mi hu ni sa me nka nipa o usu broken heart ne bia na broken heart ne panyire wo mu pa no nti okra wo gina ho a wo hu no se wo ho wo wiase he sa no bia mi nti ya no ena o ka kire mi se boy ni ka kire mi se min kan pata me penu mfama me no me oni na busuafo akasa na osum ye obesum na I'm so okay mate me gene 700 million so ni dia ba to us 700 million oba front se wo de mama for mu nyina kura na wo ye wo kura de na minim kura nka mama wa wo timi yo ba and I'm say baby aduru no boy ni je me papa na asama me ka je nze bra and also ye ni bia na asama aba no e bia na yesiesi asem no wa kan asem bia fa me ho nhumia wo be fere ntimi siro jai wo de manu me ho kura asem me ware wo ka ma bonu wo sika twitwiri di a wa be die sika mde be ye ho ade nyina me keka bom kura na m say enti sika do ye me ho ade so be gi ana na enti ho no na me ma me be e ba sa na me ma me be gi fon no si anjuma asama aba no yu ma me firi mu me de me ba no onfa awalija ye ma o yale eno wa be na be fa me ba no so nye sei na me ba no otie enti sa wo so wo mpa akola ni bie ma o papa ena be gi no nyo ma me enti be kwan amufa so amu be gi no mo mfa sa kwan na so amufa ma de ena no etukotwai na jami gu onu no minru kakra enti me ho ye me din me hu se ma ye yu na da ko me se me ko meduma ho na makofa ade ba akumi because me firo na tale ba ko ehye me ene ne man kitinkiti bi me ko ya credo da punu ye na me frɛ mas nti ho no afena me hu ne na me frɛ na me se da emre bi me kai se ye hia ena wo bebusa me se me mfa wo ba ne safo ama wo na ade credo abetu punu ni mana me ba fi o me be fa de o se da bi ena me se aware no engu yu Sompana 3.1. oba no da so ye me yire ena o wa so aha na ode me betena aye enti se maba na credo dem a wo ni obi a mebusa o se nyu onu a
nti one ne ba ne bekasa one ne ba ne bekasa one ne ba ne bekasa one afena minya nti se me pa atale ahade se bia me koto ebia ntoma 2 years and 3 years na mapam na me de ko nti me hwedi na me se da bi me de ko baby ti me ko ho ti me ko ho no ma anya yi ti me firi ho a me ba na me hia abrab ne no mu nyina ne na word no sa ma hu ye na me chire mu se ya che no so no de me ko adoption na me ko ka kakra bi a me ye metimi aka me ka chire to amubu fui pa na omo ma me letter na omo ko chi boy ne papa na omo de ne ba he eno mama papa na wi na me so no a nti ho ansam ne de na nya ansam papa se die nti na me se nya sam abachi wo menchiu me man vital invitation menchiu se mi sumi aware na wo na wo say oba no so ama onware mi biem oba ye sa oba no sisi besu mu 20 million na ade bae 20 million so de menje 3.1 se 1 year kura na mkotena oba ni fie ye wo chiman mi dika kwotena oba ni fie ho 2 years adwuma mi ye na wo fie ho no even say ye mi ankasa mi fie kura nka menye se adwuma no no akofa 2000 3 years no beka ho 5 years 2000 menje na papa ne do so recall enti ma twena wo kɔ wo ba wo ye se ye besi ane se onihia ode be ma me esa nse me ma be dini sika me ma be bola be ka fote aga me sika na be di me ma be bo ka fote ensam no as a time nti ma twitwa so ma be bo ka fote million ato no ho oba Ghana no me ma me na be bo bosia me ma me na chese bibia wono wa ye me na maye ena me se mate bibia de boni bia me ye bola fagu mi so maje beja me kwan na me nko because the adru no menya papa ma tama na wo yusu mi ame ye adwuma wo fie ho no na wo se mi su nipa de na wo hu bi da obi kam ya wakan enti sanda no abaga na minim de asi na se mini skirt wo se obi dina obi aga to sam dina ti apie na wo so mpa bie ma bra nya force ba bia wo be fa me no fa me kosi ho na ko na me so be nko na fa asundue mre ye mienu eno ena de ma beduru ha nwumre me da wase abusan for ye sempa o bi wo mo bi tamba sam ni mudu osanka for na twitwa so ayo osanka for se asem na wi de ya tie nyina yo nti sesia no na ye bisa se woto wade so na hoto wa ne ye ana onya asen oh yes gra de ye azofo reverend obofo ka se bo yi o de wo ya na mo de abase sofo bompa ye ni yenko enye kunu wo so ko bata obi de ho na bebo wa o ko bata ho oh yeah reverend obofo na me TV ho o so kan no kure so kan o se mo wo mi side o baya de o se o ko bata obi ho na bebo wa ko bata obi kunu ho na bebo wa o nko na ate o se sofo mo mo mpa ye ma ye menko a minyam de o nko ade de o ko fare he sa de sofo kai o kwanya de oye ro o se ase bo ya ma ke make sure sa da de menko amenya me de obi anya ne de menko amenya me de o ka se menko amenya me de se ne o no se obi anya ne sa da o no yire me chia ba bia obi a me chia o nko onyemu ya ho da be oba no anya kuma se for man be se nko onyemu ya unya mane muya katacha bi sunya betim bi sunya betim yen ka se ne mante se de se Ghana fo enye emma anye bia no oba osura ho yo abusan for oba yi wa fa yem na oba sebe anya ado a se o ware no na wugya no very short wa sebe nye se bia chakadum wo mu a wo lusu no ene had pi na asento aso ni nchiremu obi bepe mu ohunu no obefe no se na ukunu mete na nkache na nsa kura no ofrem na adai na wo points no aha ba ku bia na me ya pa ebesi kanina ma wono coffee no am say jamiti ade no dwene ho amenti ase kafra
esan say wunya meye me ho de na afre me video call nti wuhu me nipadua no ansa na ade ka wa ne be hye me nsa na wo bedru Ghana ha no so no me be hia won kran no enka woni me hia no ka wo mpami enka woni me nuru kumase nka bedru kumase na maame wo ba no me ni hia me ni anje no ho me nware ni biemje wo de obuso me na wo bedi ye no not a single day sabi moni mu fere wan fa ho ankam yawu na wo wie ya wo koka kire wo bi se we de me sire mo fa nche me se me mas wo ne me da me masin su we sa me ka san ka me boni dua wo ho se me masin su de adenti na be wo ne me bedae sabi wo de wano na wo wie be ka kire me se me masin su adan won pa mi bie ma bra ja me na me nkona wo na na mpa cho ma me nka na nwumre mi ntimi na wo ba ya na me nu hia mi su mi hunfum so wo hu na me fa ni se eye kan ni se oba be ma anti de me hu bia no eye mi amasem na sa wo de wo hu bibi na sa wo anka na watimi ato aso abedi bo so mi ni nyina aya akodura wie na wo to me nkrade a eni e won twam se oba obefa na asase so atwa to ne medie no asame ka me as oba se osi me masin su a this oba pepa su ani firi ho mo just se oba be pepa su ani firi ho me ka we nyina no kura wie na ekoda de da masin su ani de me fa nche ne da because me jitu me same yo ba wo be hu me no woni me hia won kan se ne nsuo wo ha ka wa ani a me duru kumase sabe wa no kra so oya bra na wa ko duru ho na wo be gumanimu ase a wo wanim gu ase e wo ho no sa me ko wo gumanimu ase na mimini anu amedi be gu animu ase me ma hu fom so wo ho wo do ye 100% perfect me na menye ena Cynthia di misika ena waye mi sei ena wo ye hwan ena Zoom Lion fo bo odo mo ka Zoom Lion me na me koje ye ena me dia besi fio se mo rent dan no me fa misika metwia Zoom Lion no mo fo mo bola me gum wo ba dia na ba ye wo di wo ba ye wo ha nyina me hu ni nyina na me ya madwen se mfa me ho because me ka kura me di mi tia be hye ma wie me nka den ye dia na me ka dia ma yo usika wo de ba na nka ma diska na nka ba me den eso ne 2 bedroom self contained masi obi a rent team wo se me su nipa boni ni de hu bi da na me se omuno yi kata chowe asem ni dance ya etwa ho ba bi ya dance oba wo no te ha bobra ama watimi abo wo abruti ni bosia it doesn't happen wow na ye kan obey omono nasema wo kan say bra okonya abema bia na wo yire no na bema na ye kama so ajade asofo yi kan ya na ukobatu obi kunu ho a ana ma obey ana na say o say obofo de wo kan so ye no kore na umbi upo ho asemo na umbi asemo unti melande o de ku ya do belande neda unti melande neda abaya kafra wate etora bi abema pekwa bi agina so na ono oba ya ensemhunu ne enkwase asem bia sebe nya ado wutimeka de bema o sane ababa wo be say mikunu no mekwa ne huni ho but na woni ne da ye bibia enso wo se ne huni ho se de ba ni nua mema ne papa no ne maame no be marakwa amene jaye asma o kan no me de minimi sente sa if you say sa nka woni e kira sa na emuye emuye de won't mean kasi muye ameme chese kasi minimi sente sa na ka say me gidi se no ope wusini pise na ope sa wo no se wusini pise muye oh the men kan bone kata cho meme chese emuye meme chese na se wa tran wa chende na se muye dabi wo sa na pese me kire okay na wo si muye se muye brambo na wo fara no oba su ni mu enye de hia ne land yo wa ne nko ade ne muye emuye wow ansana be ma sebe
wadna no bɛkɔ ayi bi ho saa no ya na ɛyɛ efisɛ mɛma yɛnkɔ no saa kwa nti ɛdeɛ na akɔ wɔyɛ ya sɔfo ade kura na asɛm wɔyɛ kan wɔkyɛm wɔka bɔkwakyɛm sɛ wontimi lande wokura so nkam nɛnɛ wobɛka bi ba force wafoa ne ɔsɔfo mɔfoɔ kan no so ɛna also so sɛ wokɔ bato obi kunu so so a ɛnyɛ ne sɛ sɛ yɛnkɔ no sɛ sɔfo na kya wadaroma ma menyina ɛmɛma nyinaa nan memfa dwan to amam because asɛm yɛ bie ne wɔbɛka kyerɛ wɔ baa sɛbesɛbe ɔbaa ne ne yɔnko baa korɛ ko na wɔka ɛne ntoma mu sɛm a ɔkɔ no privacy a at times ahemfie ma wotwe dwan yɛgye odwan pa wotwe dua ɛde pata sɛbesɛbe yɛnya ado a wo yɔnko baa bɛsi a ne kasa nti bɛrima ɛyɛ tabu ɛyɛ gyimi sɛm sɛbesɛbe ne nkwase asɛm paa sɛ wokɔ ɔbaa ho na sɛ yɛ nokorɛ koraa sɛ wohunu mfomsoɔ bi a wobɛmena pie wano no waka is blasphemous ɛyɛ musuo nti mɛserɛ na yɛde yɛyɛ nyinaa nim sɛ yɛkorɛ nam yɛtɔ aduane die sɛ aduane bi wɔwɔkɔtɔ na nyɛ aduane no akɔtɔ banku no nyɛ nkwa so nyɛ fufu akɔtɔ fufuo na agye ne ho nkwa so nya nobody will go there the second time wokɔtɔ bio da meam sika na mede bɛtɔɔyɛ na menim am bɛtɔɔyɛ ne deɛ ɛnka na mmom sɛ metoa so didi hɔ a bɛyɛ sɛ bosome baako ansa na mabɛka sɛ aduane no ɛnya it's nonsense nti yɛbɛserɛw nsɛm gyengyan ɛna bɛrima no wɔkaeɛ ɛnyi ni sɛ biribi bi te saa yo ma ɔhene yere brɛ mu ɔmo hold your fire yo mahodu katacho mahodu ɔhene yere brɛ mu katacho bɛrima mpacho medase na asɛm bi wɔ hɔ a sɛdeɛ me nua baa na ɛka no ɛyɛ ankanyɛ kristo ɛbɛka sɛ sɛduabɔ flat na anka yɛtwa so yɛmfa kaiser deɛ ma kaiser asɛm a ɛbɛfiri wɔ no mu aba no sɛ kaiser fa a ɛwɔ sɛ nka yɛpia wo hyɛ hɔ na anka yɛtwa so nanso agya kristo nti but kristo nti no nso so ɛnkyerɛ sɛ yɛde asɛm wo diw na sɛ ɛnyɛ wo da tena hɔ saa yɛde yɛ wo na anyɛ wo yɛ a yɛnya wo fa yɛ kɛdɛkyɛ ɔdeɛ di nkan no abibia yɛ na meka sɛ ɛmaa no dodoɔ na ɔmo ma bɛrima bɛwale wɔ mu na ɔmo agya wɔ mu hɔ kɔ na ɔmo te ha sei nom no ɛkwan bi so no wɔn mo ɛha wɔ mu ho fi sɛ minim sɛ ɔbaa bi a waware bi a ne kunu wɔ ama no ne anaasɛ wɔwɔ akwantuo mu no ɛyɛ dan ya video call video sex ɛbɛkɔ so ɔmo yɛ sex wɔ phone so to the extent say obi wɔ hɔ krampa a ɔmo sini dua yɛwɔ dua bi anyɛ ɛnyɛ abrɔfo die ya ɔmo ayɛ ne mɛɛma die ya mɛɛma aboso die ya ɔmo de yɛ bi die wɔ hɔ emu ɔden ɛnneɛma bi a bi wɔ kora wɔnyɛ krado sɛ bi a wɔbɛ have sex anaasɛ wɔne ne kunu ne bɛhyia na ɛwɔ mobile phone no so nanso no ne kunu ne ka kyerɛ ne sɛ wɔnyɛ a wɔni ano yɛ bia wɔwɔ nku wɔ hɔ afa wɔyɛ wɔ hɔ afa fa wɔn nsa yɛ sɛ fa nsa wɔ home pamkyɛ tiefoɔ ne nananom fa nkyɛ me ɛnɛ baabi asɛm no adu na wɔsi yɛsi ne pisi ne ta deɛ ɛkɔ so no wobɛhu adua koraa na ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wɔfa fa wɔ ho ne ɔbaa no so wɔdi so na ɔde wɔwɔ no ho wɔyɛ saa ne nyinaa no infections ɛna ɛɛba wase hɔ ɛbɛyɛ kakra no wase na yɛ kuro yɛnua bɛyɛ asɛm yi a wɔkɛn menim sɛdeɛ ɛsi teɛ sɛte saa kora na bɛrima no ɔne right bia sɛ wɔbɛbie n'anum aka sɛ wasa wɔ ka kyerɛ obi owu anto n'anum to anka nkyerɛ na yere no wahyɛ ne kawa menim sɛ obi na gyina maa no hyɛ kawa no
Obaya, obi de bejina mu ma no. Say no ni ha. No ni ntina danfo bi fi oba nti be si na danfo na. 2 good years me da say. 2 good years o. O sha bro chire no ne no have sex e wa phone so. Said the ni sika say mo so ensesa ukoto be bi wo ho a obeye Leicester man koto we naka obi a wo fra bro chire ba 1400 Ghana cedis. Ya kura ye ni bi kura no de my 1 week aye nso yen. Wo se won fancy efiem efio efimu on fancy esiem no fa bi nsa nye ahyentuade mehia won kran na ene ukwa saluna wo ye otia wonim ka obo wo mfiri wo no na 200 Ghana cedis e ko first one 100 Ghana cedis ne efa enenwi ba ko beto nwi mienu no wo kwa 1.5 anase bi wo krasa wo pe na ho fe bu kuna mpo na wo ya bro so ye to nwi bi o 35 million 40 million e bi 5000 enso e bi to ma ye yire no what ya bro kire wo ba wo yire me hia okwan wo sa de na ho siesie na ho fama asa ato ne ho en wo hye we na mi hu obi kula se wo free abro kire ba wo wale wo yire wa ha na wantimi anto ne ma kuna pa amle no wi a wani hu o fele ho wasa ba bibie wa no se obi se wo hye atade we kwa abonten we se wo hye mini skirt na nka wo mefa wo boxer shorts na enhye o mefa wo pants na enhye eya na bia ni hu wo mo mema bi wo ho adwo mo kura wo nte ase wo free Italy ba wo yiri be hia okwan a wo de 14 million I did care about 40 the fan say 28 million kura na ade aba 28 million won fa be nsiesie no ho won fa be nsa na akura nka efe otwa plane ticket kura be hia won kan ye sen on fa bus emla na on fa me hia na on fa be nya fie na ma na ni hu ne ho na we ya futuo mama no mo am sorry anu mo na abrochire na burger me de ka be kwa kofu obi a obeteti u say de fa bata ho so nipa so won kwa ha na yire nkwa de a ya ka e be ka say de anya so no kra e be ka enokra ne ye be ka so no obi betina asomdwie mu na won kwa ha na yire won kwa yi wanim enkwa ha na kwa tete no no e de ka wotena ho na wo be so so ho no watena be na be man be hwe wo a fatena ho saa pia na mi be so benya dan kwa wo be di won kwa na amen awale ye wo ko ye pamfa so be ne ba so saba pe one ne tena ode na to kwa no kora ne refi wa nka o ka kire kokom se ye boa onka o na kwa Malaysia me ko Malaysia ko di 2 weeks o ko di holiday no eno kora no man ka sa me ko na ye di nkomo eno se me ko na me se me ko Osisa ntimi wo ho anu ofre me ba o obaya fa niam kakra ye ko Malaysia na msa no waje Malaysia visa nyina no na minim se ebeba we say nkam the passport I no passport no 2019 no top plot so ma wo top plot ama no ni papers ni nyina gu ni plan na o ye ni nyina gu boy ni fie o se so se ni nyina kire boy ne se majai we jai wonto boy na hamme boy na chese wa ma min susu ye ne kasabre nka me commenim kafra omuno de oni me because am ka be donation wo you were fox if you that them very well enye say na say de me ho afro o say ye o tete ye be ma da roma okra wa ya de broken heart kakra ka say de okra no mi atenam wa ya de hwe antell me na me free mu anya hwe but ye check first ya de ye check first ye ko police station na ne maami aba ho say onu no ama aware nbinti aware no endim enam se maami Somebody 3.1. Unya be ma wu ya wo se ma ye maami be bo wonsan e ma si adi ni pie ba se maami adan sister mi nim no asumi hu no ma hu se wa sole ni dua so asem ha no ada na mo tete nti sister no na ma no fa ne bag na okotena wo ba ne fie ho adenti na mo mfa sa kwan na so a wo ba ne be mo mfa sa adan na mo pa mo ma mi si abonten na enti me boni a me ye pa ne sa kwase adwam de me nsa ba esa faka wa be hye me nsa enti wo hu me ne ma anya papa bi a ma wo da me ti Ghana na me kan 40 something million am dikoto penti u fie na that day me papa wu ani e pe 2.5 de na ko hye mo kire me ko to penti ni ba ya na e frɛ me say me papa wu
na me paint no gu adjuman nti ba se danie o ka kire me se ma wa fa wo mo bi nyi cement half se me ko to cement half eso de ma mo nya 2 bedrooms aka wo fie eno me ne be che say 2 bedroom self contained on fa me de ma me the people ya hwehwan dem ne so pepa ne fie ho no obi antena fie ho fie ho no obi sakwasi adwuma nya de me ye chama koma pe ma mia eni fie ho no sabna mde edan rent wo mo me na me san ye enti no se wo so o ne me be kɔ ne se de ye kɔ no na maka che no so odi si a metwa maka kire no ena ne sister no so a wonua be ma ne ba ye obɛbɔ wa mane a sabi na mo mfa nche me wanti mi amfa fon amfrɛ me se bia me nua be ma ne ba ye no asɛm ena wo fa fon ve na sintia won fa metu nipa bola so se nipa bola wo ho a menye o mefa me ono so no ontwen se me wo si nua be ma ni nya me nya ukunu no me be wale ni na wo hu se die si okay mama lande na yanko ede cha me lande no na me ka che se nyina yemfa nya afutuo na ebie mu nso no akaketo abi na masi keteche wadaroma maame na waye be ma ne maame no aware ne beba so no oka se wo beba eya ben no ose ne ba no according to sister Echen ya wotie won bra no 150 million old Ghana cedis 150 million and san wa ba wa Ghana ha one ni kunu be franto makro na afi wa saji ni sika 150 million old Ghana cedis and san wa ba because ne ba na enya sika nti wansi aware na se wa mabi na we nya disuade da bia meka se wo kofie bi mu anase wo kwa awade na maame asewa wo kwa akohia no won pe wo asem a enjeje wo homu ni nkumafo enjeje wanim fi se na nanom se ye ware asante man na asa kanfo ye nwale be man kwa ye wale na busua enti se abusua na wo komu no dodo na anje wo anya ba ko pe no na ono nko betimi age wo ba obesa asa na chi asa de nani akokire na busuafo no ho enti wanya afutuo mama ne pa mo sole na mo fa de na mo de wo mo ho e na be ma ne se minye sei e na fa won sa ye sei na o de ye fa won sa ye sei na o de ye be kakra ne se bi na wa na mu ti nsuo wo wia no asa ye na de ya oba yale da wu paso wo ji moja kakra de abo no no ahona wuja na wa ahona wo sa be ka se me jano what is that yo nana mama hold on merci na Proverbs 31 no Proverbs 31 pacho mama fa woni nsi na say dey wo yesu don't me so ye mani na abere ayo won Proverbs no ko say osowa eye na ada osowa wo ye na ada na ho ofe eye huhudie e ma na yaba no ye pe boga e na ye den boga na ye den e no osowa kro from ne de chamso for ashton for de ne mo anete ho e na me pe be ma obekọ ayi ye friend say pap nti no obi oni ni be pie be ma osowa e ma ne bu onwi e no ne e be kwa akowie wo sen ye nua be de na abo ye mfa nya desuade ye ndwene ketechowe e ka na asem na futu sem na ode ma ye no wo se obi a ye ne be na nti no kwa chiri e de wo dwene kwa chiri ye badwemma wo vision wo hu achiri chira de enye ne de na what it is ka be ma bi pe wada bia me man moka wusu be ma o se obetimi akonya 100 million de baba be fa o wi eno ano no o de ni sika na nhye o mi asusu ma wusu ote ha o wusu na yo ote ya eti yesusu ma oso wa ye efo no wono mo na da ye na ye nhye obi o wa ni so ade hunu na ohu achichiri na onim da che abrabo pa obebo na eni ni ntua na monye sade ada che no awade ne da ebe kwa asa banana mpa cho me da se me ka se nyu wusu ote na oso ono a ye rade I don't know abusafo mama yentie be ma ne kakra mama yentie be ma ne kakra people say me who think no na me feel plan odika I discuss about the totality me just so man ni na woni mo what you say etu ba ka try me say me na timi na ka opa
ante sawa we dey mean to me di watam mo we na me say we use word be say one travel about tampa na ono no aya we papa na no plan to give enti na mo so plan mo na me papa say no tia ante sawa na me kwanga pisa kama kwa no ka to stage win ante mesemo a atiefo Madaroma bema no kasa walking no enye one na yiri na kasa one na yiri maame nase na o kasa asem na kire no mejili se afidi na abon hwene kakra sana koye okay mama yentwa so kra se ne maame oba na maame no o kasa mu kire no sofo bremo Asem Mmpe Nipa. Nana me dasi komro ko yakeye pa. Oh. Ensu ato ama me die. Ye be ko asem we dia no odi ho. Mmrantehene 3.1. Yesu Kristo ofre wo. Na wo gina so se bra. Beje Bible. Bible se yanwi. Na wo se gina wa tablis ka de ka die japade. Wo be ko ala se o be sai. Kwa asem so yenko. Ayema kafra na sabe ye nyina no emma ye no ma nenam ye no ma ne ko maso de boaye ni wo ye bema na se wo ye oba firi mwenye yi me de kakra me kan se kan de wo ye mistake mom sabe oluma ne ni kwazi ka wuja no no so tawa de so nana ne kurenya me ni Kaza. Oh. What's an anchor so tossable? Oh, Nana, no cranium yanimuni. I'm which a yamum. I'm which a Oh, I'm side. Mo. Never why I so. Enti, as someone easy, and so me and cousin be. I mean, I make us also for Negas. Or the Nankans so giant. Nankans what Papa I don't know when you would movie are. Yes, yes, Christo to me should be. No, a cobocro, no, but no, but then you're saying I'm yet so. Make us a chrono. What do you know? Mammy will movie. It will movie in a papa neighbor one day. Maybe can't tell Secoye. Now, no, maybe Busam say so for some channel too. Nam discover to was or when I say me catch will say so for the lotus car obejian nam skatachi odi okuku loto boss crabra me yiski wom because skani yakopon dia lotus guy nyamedia ska bia nyamedia bonsam wie bi yo ana odi dada nipa enti bonsam woni ska enti ekwanya ma me fa so wura mu a papa no eye ajapade ma ne de me nua ba no aka me ka se ne kura ngo kan ne ngo because papa no kuta adwen papa so ne me no do be pa no so na ko Malaysia so na wo ko ja na chi dia akwa fa se wakwa ko sha be ma de nwa wa hia o sabe impreduasa entwa yi na ye ka no bebre ho a e wo system nim hwe obi wo ho no mu a ofa baba wa obeyi so baba wa na won fi ni da kapre konfama no 3.1. but o ko se obi a wawale a ba ko pepa o se enkotra Holland o trane so mu ani sisi ni e chende aboa o de meko sofo what I say enti ba bia ekika ko no me da bia me kasa aware ye wo yi enche kura ni nyina begu aware begu enkom se nana begu enya nkom hye baba bia ekika ko no nana aware begu because omu tie aware ase no eyire ebu bi minim ekunu bu bi minim 3.1. enti obi se kasa aware begu a aware obi won mo tie aware ase ensoso no woni anigiye e wo aware yim nwa no wa hye nkom se titi me sa adna ham sei bi so si awale begu na nante bu sha se nkom kasa na kasa bi ankom na nya nkom hye yo but me hwe scripture niam e koso a na omo tie aware mu no omo hu amane yo minim skani bi pa 7 preduasa sabi 4 years ni na yire oni na anada ama bema no oko hospital doctor so oni wo ba nya dai enkoda me kai se
asemi bebe manim ma na say fie nsie ni me yire ni me nsie ada ma na oba na wode ne baba ko wonyem na ne baba ma ba ko mame ade ne fie nsie ne be ma nsie o say oboa nye fie nsie na msesei o say fie nan na mse mame ne fie nan ade was na me ya na me bompa ye na mse mpai fun the same thing o so no so for ba mpai fun na wo bon mame nye say empire ya ade fun de na wo empire ya wo ba wo do ho aka me wukunu fie na empire fun na wo bon I said it kikiri doctor so on twin fa ho o twin fa ho pe oko doctor bio na doctor ka chen sen ne ya de nyina atiko o twin fa ho o twa na yire na chi no o free na yire na chi no eko fa oba foforo men kan say obawuru asafo a onya bi tafre ye no na ne ya de nyina akore himo so nyina aba dem me to say o sia wade hu o enso awale ni men ni gie na o men ni gie no obeso ye dey obeko nti sa no de wutwa fa ho anya hwe oh na men ka se o ye ntwa fa ho na me sira asem na meka asem na meka oh se mi nya ba ni ma mi ya ne kwari nya mi ni men ka to say mi odi fu ntema aka che se jai de bi ye pim ko ye nim ba wunya bi enye se wunya bi men ka say ye mesira ho ma me de no wa ye dada enti ko ntena ho na ko no so no sabio won be de ne capacity ye ne okoji obi di e ato no but say o mususu say we de obi wo ho na me ko fam ho ti we so de ni nyina abọ me bo wo bo me nko ambo na obi ni mi say me ko dua so asem beto me ko fa dance ni ma me ne woni mu a ka won ko ene ko ene so baba ta na ne kura nyame ni ba de we pa de bi nya ba ka me show say firi ho ne ko wale ya yi ka bi nka nkyerɛ wo me ka cho say tare papa ho sa so ba wa so de kura nka wo be ka chen so oh so ba no ka che me sentre ka ne ne ko bon ka no o ze ka ne no ko bere ka na say o ka che roma father say me kum ni pa roma father o kana no tum onya sim bi aka won fa ntu dwada eti so ba no ka che me say me fa wo bi oni nipa na ebu amia how say me ko ka che say o mfiri ho bo bro say obi sa senia so di seconds onya na so limbede onya ha bi ko eti mi ko ka che no ewia so bia ne ni person odena mo nya me fa so boa no obi woni mo be na tabla bom sa di bola so sa udi na short na nya me pe ya no obeti metima tablo chi sa be pim sa be still na da continue si bi minimum bi sa o bebre 40 years protocol onyi bi what I say enti me nya ba kafra odi yawo na so mrepa nyame e de be ma ho ewrade hira wate kafra na fa mo bre mo na fe ehwe gata chome da se mami mami a menino na nya kwambo tamo ka se woni no na ni pebi sire bi no bien ho bese pacho na me nsire makasa ni bosi woni hu me wotre nsakro me so se chenchira yewa yes bia no ene me da sofo ase se no ba me side na me nya ne kase pa bia so obekọ na sori no emu ye ma no no de kwan no ato ti sofo mo katacho de di kan e beda doctor na mami okọ na nemu no doctor no anya me so adwuma pa yes an ka mami ko efu na na da na se pa sa doctors nya o muti no ye sremo ya sa no ma we mu fansua no ma kakra bu ho oni mpefe se ni pe oja no ma ne ko kwaku no ahwe nyame anim ni sika so egu mangenya asem ketwa ti da doctor na se katacho se obi akase sebe obi asinsu a sa be ma no na minim ne be ma su a woye yenti amekasa se oba bia na sebe mpedwasa insu ni na sene kwan bi so no tosini se nyame se da eye ne sa ne insu no enie ewo mu ahodo mienu ba ko ye rese ende ya na tam se ya nti obi wo so akope adro ba ko so etro eno nyame na she da ye ko wani ye good ko wani ye nwa be ma no onyina ye na enne no nkyekere no aya disua na san ya reho awon se katacho ye nwa bai metima ka se enfumso kakra wo ye enfumso bebre ma men ka sa asem ne se nipa bia wo tie yen wo achichi ne benchen edrume bia wan kasa wisu box nyankopon mo bi adwen
adwen de dwen nyame de ma obi a advice de ɛhye sɛ wotie na mmom panifoɔ sɛ wo a woda wogya ho no ɛnanim sɛ ɛsisi sofa papa yi a woka no asɛm yi me ayɛ me ya paa sɛ bemprɛduasa deɛ papa yi a wo nyinaa akyi no na wokɔhu bɔga na wabusuafoɔ no nso ammoa wo ɛwɔ kwan bi so Ghana sɛbesɛbe aburokyerɛ yɛ na duru mmerɛ bi wɔ hɔ a muntie yɛ kakra muntie saa asɛm no yɛ duru mmerɛ bi a muntie yɛ kakra aburokyerɛ yɛte hanom Ghana yɛsoso nnoɔma bi so obi kɔ wɔre sɛ biɛhyerɛ mu anaasɛ ahwerɛ ɛsɛ kwan awa obi so kɔ wɔre frɛ aburokyerɛ ba deɛ a ne agye ne soro hwɛ ebi te yɛn hwɛ deɛ woadwene bɛyɛw ne baabi a woteɛ ɛboa wo a maame mesrɛ wo ɛnɛ wo a wotie yɛn maame menini paa ni a menini no mehu ne nɛ no ka mehyia no meboa ɛno no sɛ a ɔmo no na mehwɛ no kyɛ sɛ ɛkwan a mefa so a menini na the way a mesi hu no fa mmerɛ bi a atwa mu no maame na ɔnyɛ sɛbe ɔbaafo saa ɛkwan bi so saa na mɛka no sɛ nipa ne hu sɛ papa ne yɛne ne kasa de wɔabrɛkyɛ sɛ wɔtie ne nabusuafoɔ tie na ɔbɛyɛ ne ɔnte saa ɛno ti na bɛrima ne hu no ɔbɔɔ ne ho dam na Ghana yɛpɛ saa de ne sɛ yɛne ɔbaa tena ne bɛrima tena na ɔkɔ tebea bi mu a ne yɛdwane abrɛkyɛfoɔ koraa de nka dodoɔ no ade ɛsua biribi firi mu hɔ kɛsua bi because for better for us mo na mote aseɛ na wakɔ tena abrɛkyire ɔbɛfa ɔbaa yi sɛbe wobae wasen awisu no mmɔ wano nyinaa wode yɛ ɛnɔɔma so ɔte aseɛ wode yɛ ɛnɔɔma ɛnyɛ bɔne but adeɛ bi a wɔda mu bia na sɛbe ɛyɛ mu mmienu nko a nipa a wɔnim anaa adeɛ a wɔnim yɛ ceiling fan ne sumiɛ ɛne bedsheet ɛna mpa no kempie ba nipa gyimifoɔ bi asɛm yɛ mmeranteɛ tumi ka asɛm bi sɛ wo ne ɔnyɔnko kɔ aka sɛ daakye bɛdi asɛm maame asɛm a wɔka no yɛ ɔdeɛ hwɛ wɔtea no wɔka biribia no yɛbɛka ma no ate aseɛ da ɛwɔ kwan bi so abusuafoɔ ne tie yɛ ne a menim sɛ sɛ ne tie bia ɔmu tie abusuafoɔ ne tie yɛ ne a mesrɛ mo maame yɛ nka nkyɛ menka nkyɛ sɛ wɔnyae da menwia baa no because wa wobɛgyina waka sɛ maame nyaa no sɛbempe na sɛbesɛbe ɛyɛ wadwene deɛ ba mɛka sɛ woyɛ nyaatwom because maame ti asɛm bi ɔka wɔ se wɔde ne sika kɔtɔɔ penti ne papa kora da iwuso ti asɛm ne hɔ na ɛya paa no ne papa da wuso na ɔde sika hwɛ ɔde ɔdɔ te bi yɛ nipa deɛ wodwene ho a wonte aseɛ wei obi tie a ɔsɛ a wagyimi ɛnso ɛkwan bi so no maame mesrɛ wo a wotie yɛn anaa wo a wotie fa bi tu mama afo paa sɛ saa ɛna mekɔtɔ awaleɛ so na mekɔ ha ɛna mekɔ ha na efie wɔ mu yɛ ɛna efie wɔ deɛ mu nyɛ mesrɛ ebi ti yɛn na nipa nim ɛnhyɛ saa de ne nso ebi ti yɛ papa hwɛ Bible mu nsɛm no mpanimfoɔ no a yɛnim wɔ mo dada na ɔmo ntimi ne Nyankopɔn kasa straight no ɛnyɛ yɛn nko a na yɛbɛwale mmienu anaa yɛbɛtɔ awaleɛ so meka kyɛ ɔpɛi ɛnɛ nipa bi ahyɛ bɔkra ka hadwe saa ebinom maame nkasa wantimi anlande sa baabi ade ne nam nasɛ no wankɔ straight ti asɛm na meka kyɛ ɔyɛ paa mo a motie ne ye papa yi wofa no hwɛ kwa papa yi de wofa so papa yi wanyɛ ɔbɔne ɛnso sɛ bemprɛduasa wokura ne wani nna ana wo ni nkɔmɔdidi na moto ni wo so saa wo se me fa nkɔ hwɛ ɛkɔ papa yi de wofa ne sɛ papa no ɔwade papa bi ɛda yɛ de ma wo Nyankopɔn timi ni boafo firi baabi a wo Nyankopɔn wotimi ni boafo firi baabi a hwɛ sika bi wo betuma nya asase de na nipa no kɔ wi anso ɛda yi Nyankopɔn sɛ wo na right person sɛ wo fa now they are making ɛnɛ sɔfo am yate asɛ sɛ loto kura no sɛ na yi ne de kosi ne wɔ kura no obeyi sika na firi mu yɛ da na sɔfo ayɛ de ɔkan nokure na kyerɛ sɛ ɛyere so kora obɛtumi atwa loto na mɛsɛ ɛyere so a wode ɔmfafa meme de wobɛfa enti ɛnɛ adeɛ a wayɛ mani agye paa sɔfo hwɛ ne waka makoma so asɛm na nnɛ nyame ampata masɔre kora mekɔ mɛgya aba because ɔsɔ ne freedom ɛyɛ paa adeɛ a sɔfo ayɛ ne mfact nyame anim ne kura ni Mmrantehene katachaw mo na baso ene wakana no kure na de tie nie o she da horo mi ukuru se wo she mini mo baso ase horo ukuru se wo she mini what mini ase me to mini ye me fa pa 3.1 me ni baso nim se o ye boga yes mini ye me fa pa hwa asofofo apremafo mu gi o mu Nyankopɔn di no opa ko bi no mu yiri no mu fie eni kɔhwɛ cars o mu tim ma obi yiri nsi fam eno te baabi okura oduru kwa na okoto ade ono be man nesi opa man yiri si hwɛ
we yɛmfa nya awadeɛ na sɛ ne wɔnim sɛ ɔbɛyɛ wo saa deɛ a ɛnka baabi a wote no kɔma wotena wo baabi na maame adeɛ wɔ sɛ wowu kɔba bie mu a sɛ obi ana obi a wotie yɛ sɛ be me bata obi ko anyime se enoma bi wo anya ye ne ye betwam e wa fidie we so se empratwe omra sama kwaka se empratwe ye ti obi ntiase enyam na me betwam mitimi ntwam pon because wo mo ayenim wo mo ene ye de omu gi aso dem preach no ne bi mu wale 20 30 ya no munim ene na ese enwanwa ene nipa bi abokrai ka hage sana ai koto wale so ko ne ye se hwete sama na mame ka sam kyerɛw se wo so pa nko a wo de a mame baby a wo bɛkɔ no nkwa wo de na nya na wo bɛkɔ baby na ba akɔtɔ so na ya fa me no ya adwen fa because eduru me bi a sɔfo obɛka kyerɛ sɛ owie no ne yere ne makoda na wo asumdue ɛno na papa bi emre bi wɔse me kunu ha me kunu tete me mpanifo ebɛka na sɔfofo ahyɛ mo ntale abɔkra ka na makɔta na maka ye ne te ye na papa no kɔ pani ne yere na kunu papa ne maame ne gye sa ne ba oda ho na obetwitwa ne kunu mute sa asem oyi eduru me bi a me si wisu boss ade na ye nam he ye nam yi se eduru me bi na me fi sa me ba adwuma na me yam se me nante be sa ha ne se me bu ahwe a ade ese se me ye nipa oba me nche no me so mo kan che Mmrantehene se ne baby a me na mintimi eye me na ade ne wo me minim na mo me bua pa na me ka se me nyane na mo me twa ntro me na me twa me ntro mo ame ti asem oye pa eduru me bi abrochie ye nyitimi nyina fidie so enka se abrochiefuo nyina sa na omote ebi ye pa ne obi abefa obi a baby odi na sinya asem ketwa ne sabe obey wanya wabro one man sika obi wo kura nka de sika man so sida no no ko ne ono so de san ho dey akosua we o wagi sika no so de atukwan but we sidan na probably ante kotoko o se ponko aboda ma sabe na ni wura modam edan na okwa ekoto wase na ne koto dan ono na koto sa dan ni won se wuko bɔɔno a wo ka kyerɛ ne sɛ me kɔ fie hɔ no papa una ka kyerɛ mle bi sɛ obeto dan nim me kɔ ayatum wo se but umia dai umia invite to the police station no so akisu Ghana for your problem no because akura ni bim da de bia pani ne di bim your problem no edu kwa brochi man mu a police ni si fie akura na obusa na hyem because of omo pepepepe yo mami asem we no de wo ka no me de me gye fidie so mpa aka kyerɛ sɛ ba bia yɛ mfom so onfum so anenso kwa bi so no akwa bi so no ade obetima to obi a odo no esisi waso a ya no bi beka se wo de wagimi hwe amen ka asem twa ya no a ye de bɔ ma ase no adamfu bi wase ade we first o ka edu me bi no agimi certificate edu me bi no agimi certificate but ye wo ba ma bi wo ne wo ba bi wo no mo a se bo ne ba ye no ma kodi pupa wo ne ba nya asem wo nka sa asem ne da Fumpa manfo bumfu. Fumpa manfo bu Mrs. Sumia any silim fa ne mpa. So mo wano no mo beka. Kenya sem ketwa. Adam wasem hu cha bonten. Ye hu na bonten ni so. Na sabe woni oba akoda na sa no ma wi. Akoso onso no so se onim ne wo ho oba onim nyansa pa. Yeah. Wo so no so nim de wo ho. Ohun usinto. Ohun usinto. E wo kwa bi so. So ti ase. Mami tu se be mpreduasa. Na wa hyehye kama. Eti wo be hu no no sebe. Ai no wa hyehye kama. Obey wo kan sa wo be me so wo ye twa. Oh yeah. E ba de ne hu. Wo ye twa wo. E bi su kwa wa de ye peace. Enrum. So ti ase. Na sebe se wa hye wata na ogina je se ogina pope danim. Na sebe sofo a wa fa Nyankopon. San nsem wontetimi prefri wa no. Ka hu se ade bi ade be ye unwan re. De bia meka o. Wiase na wo no bronsam Nyankopon to no be so asa so fo edai. Munue. Eti wo ye obi ade be very careful. Hwe ade e kum ni papa wo wiase. Se obema wo no oba bekasa na obeto no sebe ntuma mu pe e de na se hwe me ka bibia se woni ani woni hwe kura na obo odua utwu mu tan me da wase enti bema no hwe na busuafo nso ti a ye wa omomra me da wase abusuafo enche ye bekwa homa no so na de me kan se abadwafo ya tsese obai o ayamfum so kakra menim die mu mesua hu mu no ba ma na ama oba ya yemfum so nanka oba se agya me bata obi de ho a ne dua bone ne ma abai menya no nto oba kura wo ye ne yie e ka te papa ne se agya ne plot a wagya ma no ne ade ne wompe onye omfa papa ne fa ne plot no papa ne kura no so anya hwe manya atama e na ode krata ne nyina akọ kire be ma foforo boga yie
na de menimene sɛ boga bie ne hɔ bɛtena burukyiri mfie mienu ya ne bɛma egya wo mu a enwuye na ɔno nko ate hɔ da obekradwom na maame nkuruma kɛsɛ bɔɔyɛ agu yam na bɛma no deɛ me nana kan ɔsɛ wokura sɔbere koraa meni n'akyi bio me deɛ meka no sɛ wobɛkɔ akɔdi akyiri bio a bɛma no ɔmmoa wo dabi bɛma wei ɔmmoa wo ɛfiri sɛ ɔne tema wɔnyɛ badwema sɛ ɔbaa frɛ sɛ mewɔ hospital na saa within that period na wɔfrɛ ɔbaa ka kyerɛ sɛ mene wɔne hwɛ yɛ bio ɔba wokum bɛma no mɛse wɔba wokum nyankopɔn na atɔ otire tua wo so wokɔ nkotodwa no mu ada onyankopɔn ase paa bɛma no wɔgye contract bi yɛanka wɔbɛkum afiri wiase nanso ɔno wobɛdi ka wɔ asama do ɛntimi deɛ sɛ bɛma kwasi agyema ne nkurɔfoɔ bi tie sɛ obi wɔ aburokyimam na ɔhwɛ Sompa TV na wɔhu yɛn a wɔnka biribi nkyerɛ no sɛ awareɛ no a ɔso wɔnware wɔ bɛyɛ deɛ sɛbesɛbe yɛnya ado a obiara mfa nwanhoma ɛnsɔ ɔbɛn mu fa ne nsɛn wɔ kom da bɛma ɔso ɔpɛ koraa na ɛdɛ ne so ɔmpɛ na mmom amammerɛ ne amanneɛ yɛ sɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔbɛn sese wapeke osiri na dɛm ano obi mpa no bi pɛ ayitare oduma se bɛdin agya kɔdwo obi mpɛ enti yɛbɛsrɛ ɔmɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛno ano no katakyɛ fɛ anyɛ saa mo obi ni mo bi kyerɛ afesu maame mo anya na kawa na da so hyɛ wo no na ɔmo nya saa nkwase ade bi a sɛbesɛbe yɛ na bi no mo ɛyɛ kyɛ sɛ ɔbɛn wabɛhunu wahu sɛ wɔyɛ wiemfoɔ wɔni bi enti kyɛ sɛ nneɛma ɛmfata na nka wokora wobɛduru yɛ hu nipadua so ani nyɛ ho a agya me nan ne me nsɛ me ma bɛyɛ ho adeɛ wo deɛ wa yusu no a na wɔno aduane ne yɛ kyema na wɔwe gagacha so obey ohwe ne background na so oni bi kura na obey obo na omode because me minim na dwuma na wo ye before enu nti no saa be ma kwasi agima e baaye no ohun so obey bibi wo ne nse wo se wo so simi sisa sika kura e dai e de sende no ana so simi sisa sika de ye ne nwuma ma no enti enu no ohun ye koduru ba bi no nim se betra ho da enti a kire ohun se obey ofre no na me yade o me ma me nka sem de be ma bia no Ghana for me we 100 nipa 100 emu 90% pa ho kire sa se Obama one ne ti woni de bia na nka we hyam at the moment Obama be kan say me yara na say menyem no no do not yasan yanya ne sa o enu ti na bebe wu no we asem we mami me de me nwa ba no jata no na be ma no aba no it when very careful na busu afọ papa no oja o bi ka sem say o ka che ne kun say ne bra pa ho wa muya no san si so sa o bra pa ho so na kokko wo kurasi ni ba so na kokko wo wa kwasi aba se me bra pa ho o se da wo kan no ya wo bota bie o ka che na kwada se fa we fa de to no ni ade ne kunu wo si kuma ayi banku ni nkuruma kwa ho no wo baidi se eno se obenya kwa na nka wo no kwa wa ama oni akwa edi o wie ye no o ka che na kwada se on peka ho no na me horo nsa no we fa ni si ni ke wo so yi ni si ji a o sa da nani ana o da nani o ba no fa na girlfriend fie na o fa no de ne ba da mu look at this enti o mo ajade bi ho na kwada no nkofa emra ko ye obunfu mpan o ko ya hey obi e ho no hwanya ana wo se me a adai na wo washroom em se no ogunsu adai wo se ma se ayi bi aka na memra me famra enti o ko bedroom o ko fa be me sometimes me man ko bedroom why you the front dan kan ai say de nya ho nanka wo yira ko wo ne nkwa awoi eye wo ne nkwa nkwa na sata na oba na run ho dampa na ai no run ho na okogu nsu ababewe ai no run Asem Mmpe Nipa ai yo dankran o manamfa nanka wo yire kura no wodi ne kosi hwei awo mu so se me awo mu yewu so obewu ana obenya nkwa no woda mo amere se woda ne si ho mo yi ene ma firi kere mu a ene woda nani oba na ofa ho fa no girlfriend ne ko ma peso obenya bi agya wo
Sana no wode. Mema ni bi ye marketers e wo ma ho. Ai. Na we mate papa ya ka na semi. Ofra brochire ntia na wo brochire da oba bedu na obesa nya oba foforo. Na busuafo no omo de hye ne nkasa. Ye de ye ka no. Na no ka mu ye de kura wan hwe ye wo no oba yi kura na wan hwe ye obesa akrom. Oh. Hye. Oba woni mema bi no. Ah yo. Oba Kawano. Na we no kura shawo ye den. So enton twene. But shawo san shawo ye den. Madam Asem Mmpe Nipa homa no so na afrefo no emre mama get ready. Ye ba kenkai message serebi. Okay, one abasui. Hello. Yeah, Wani. Original Nigeria. Okay. Yay! Osama Pie. Man. Yeah. Original Nigeria. Ayiri. Lele. Jadam. Send them out. Because what about you? Daddy, no question. Oh, Gabaka baby crank, I catch me. On the question of family, call baby, and no. The question is, oh, providing a car one who could have come and how what is age? When you care to friend or so more of a big bubble making us see that you may try. Before once I'm not actually. Now, over, oh, yeah, the maximum of no one bigger for. Automatic, you want it. Let me jump off my dear permission international to just say, over, hey. Sabin previous, Mary, many be. So have the opinion getting a good because your boy at this time, Sabi. Men may be a friend, men may be chances, baby. We pass your near bay. Sabin play, there may be a funny day and same padia. About me. What would you, but the same people just carefully has had this and you. What about the young one, the other Dima of us? We wait, and my brother, them with the Amico. You mean you have no bounds of rubbish, your bay. Janatu, Manas, one is yeah, and Muslim, yeah, you have, of course, way down. You have a message saying, you bet me to the other down. 7 million was working in the future. Because I wish, I mean, listen to my minute here, message of her. No fair man, was what done a year. Also, I should be a class, my main champion of a baby. Mammy Asha, thank you very much, Original Nigeria. And I dear me, what to me pa, Original Nigeria about Grunomono. Okay, Mommy and Quayim, hello. Hello. Yeah. Nana you. Wani. Nana Plamley. Hey. Ubo didn't know be out 29. Oh, me Nana. Oh. Nana, I don't want to Nana. Mate. Nana Plamley, I bet you will be my Nana. Nana, may be. Come on. Every time I'm paying for not traffic. Aha. No, Macassa. Yo. Asem Mmpe to serve you. Dabida. Mr. Beman way, Jimmy, what Jimmy. Asem no kind so about things when I know a kind one yard dear. 1 yard dear cry. I know the man with Tiama, my 2 wood and I'm in 10 quandy. Manana, the 2 days be near, yeah, sure, Banana to Mr. Oban, when you to watch Jacka. No, I was young, calling young son of Munim. The share Bearman of Papa, Bearman of Papa, when Numian Samba who could Mr. With a young to watch. Thank you. Obano for the Annan to a crant. Yo, Near the answer. thank you. Not so for cat. Not so for say, I will let them yet come. Now I come, no one did a mushra, yes, so. Omelette Shrawale. We have a macro or yeah. Oh, yeah, the Aches, Rasso. Monkarian, Monkajam, Medasa Pa primary. Okay. Hello? Hello? Yeah. Some penny. Yeah, dinner. Hey! Oh, yeah, boy. The chair no better phone. I'm a better for you, so blue. Maybe a sophomore, the partner, at the quantity, they did the from Kama. Come on, Nadia, yes. Your woman was with you. Yeah. The come come say, obey. I hope I did say, come back, I will be the end of the year. And so, didn't say, we die a trade year, and a bearman no for Bonnie.
Okay. Oh, he said, Obano, Okunutu Nama, Bemano, and Temdo. Oh, I said, to them on the fan, I said, or no crana or banning. Oh, a son and ma, and Yama Basado, so about me, a Sunday Scafia, a dema, them a butcheria. So, but you class a one president on Menoska. Over this, so because I also said, paternity to me, I did in the num 19 in the them we are through. Not dinner, or once for balance and coin, and I guess for New Year, Lubobra. Now, them are not dinner, no, and said that in Koyi, into no. Obano can come on to you, the old room, on catchy, cry, or catchy. No, you not, never buono. I'm out now, no sooner media, on so bit in a bobra, and she more in the dinner, a coffee lady at Benama or Wega, and Maho, only the manner of what you know that's it. Medasepa. Oma Yantuaso. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Asem Mmpe Salam Kasefin Koko. Ayo. Uti radio and now TV. I'm Hiti. Okay. Yankoi. Facho wele mi damasina. Obano bedi kano mbonso ba ko na wadi kan yeme tire ono ajai wadi na waso wakotosun. Mbonso ba kwa wadi kan yeme. Na obe manso ya nsu dimi fo de mi hu vida. Bima dimi fo de mi hu vida. Ya wadi mi na mi de mi kan tire de. Na obana de wonna bo te na ombon pai. That's it. That's it. Ofofro, so hello. Hello, Mama. Yeah. Majo Maiti. Mejo sopa. Na ko ye. Nyanko pardon boko. Ya no kure. Ese babo kwa dikaka. Osi di Jimmy se no katire no se kwa tiaso na se na katire no. Sa. Me yonko be ma no wanya de. Na ya no ne ya kasai. Me yonko mle nyira no. Efiri. You want more so more from one and the minutes of so better than I have Friday because I'm free. Okay, that's free. Oh, Ateko. Yo. Hello. I go to who? Ajeku Adams. United States of Copa. Me say peda mama kwada ba ko so nya da ni bia sibi ma no mesrew. Na kwa me ba o. Sa. Yo, na ko family of ya bo aten bre me mesrew. Papa ya wati kuku kwa no wapazu jana yere ba ko yampele. Ko ba pele. Ta bi me pele. Ya ko. Lebe buja ba no ne be ma na wo. Dabi. Correct. One ne wo ya ta be ma wo zanka ni ka be me kan se biro. Lebe one ne ko wo ya ka wa o ni ze yi be no ko ne be o. And to ban on the Yamias so the Bemayao. And got another for wife. Yeah, Babano. Nenka. Kaka. One of them. I am who can abandon in the trust when you now. Are you? Aha. And you go through because Napopona in the free room. I mean, now, oh, which I only have you. Dabida, which I having. Dabida. Over the war woman was armed. Baba, you. Bye. Okay. And Zakra, Bako, so hello. Major Sopa. Eyo bana oye gas oven papa na de topa na obaso. Of course, wabene pa. Papa zero de wakuma toye o bana oye na wo hu no. Yeah. Aha, me compare no. Kache se o papa se de o papa so se she was umpa no. Ai. Kache besere na papa umpa. Ai. And ki and me so many aje se waba. Yo. Papa, me tia, my medication, the maid, and remember between before the sea. And the year be. That's how we also Fadia. Oh, Papa, when say, in the crate, blue baby, and Eddie Bear, say, blue baby, so I na baby ama me na adwene na nam nya sam ketwa kura papa
You say, I say, I be pay over and yet into my bidder. The men come on that Montemama, and that's will be a papa and a men come on. So, Kramaya, friend, I be pen on it, no quahayo, and then soon. Okay, last caller, Nafi, yeah, call Akinkanos. Hello. Good evening. Good evening, Master. The Sambam program, sir. Oh, so what is an aka suffering him, Master? Takwa. Hey. Yeah, man. The Sergeant shall mutum say, Etiman Tawales, and Tony Omutakwana said, Omusa, Omunfu, Omukasa, any house, said by Omunza, Omunfan Kosifi. In the oh no, Munamsa, no, my imagine says to suffer, Tawales, I say. You say, well, Moon Chiromu, a chef for no decided to Chiromo, and a chef from the Trinitana Dinner. You saw for a program now, and so for me, Bonabas. Yeah, no so far left band. Or left band. But I was a pa, Mamma, Yaboa, Yanko, I can cast them so. Yeko Facebook no Sompa 93.1 FM and also Sompa TV Ghana and YouTube no so Sompa TV. Na ye nua Paul Asiedu or say wo hwe ye free tafo pankro no wo se kata chokoso ana ye ma eja no endele wa so na nana ya aboajewa wo se Rebecca first story no say Rebecca kula no e de pa na chese wo hwehwe odwene ne ho a wonte na se Georgia Kwesi Bobia Ansa ono so ehwe ye free Dubai basobode na ode maye abed brefo ono so sofo enedie wo munyina chese tap up omo se enedie wan kasa no fasoso why ade ama na bro so omo se enedie why ade na ye ko ye WhatsApp platform no so a nana ken so de aba o se obia futuo mo obia hwe animu ene nipadua emfa no hwe suban sunsum ene akomapa suban pa sunsum ena akomapa ena yenhwe emfa no sanso so ena ye nua ba konso ede aba no so ne dia wo kanyina ne se ma yenye ahweye na nanse mema na aba ne de edebe mema krampo na nanse o ma bebe wanto sabi ebi o wa wo hwe wo kan so enka eno nti o mo so de no mo so o mo tu amanfo funti no ono so de awade bai na katachaw obi de snap ani kosu ato ho ai so ban fanko bodua na adwo asanto a o se oba no kan fo snap o de ato asenum ela kosua eno we de da carpet so ata o se o wi o de bebrary nti o che na chira kwan na adwo asanto a de a wono so de bai ye no o te Samuel o so bo mabaso me da se katachaw obi si na omo no ye doctor ensam na o keka ye no omo se doctor omo no ai katachaw o mano so se kipi na afema ejano endele na se de ensam no si kono eye more fire na na abra menu osofo this comment there due to ono the amount e wa hase no na abra menu ne de eno no na ye nua bi so de am unfortunately one funny di ama o se be ma ne de wa se wo ba ne life completely wo hwe se krampa o se afa na wo fam ana se wo sorry e ba na se wo de na faje mu penti no ma ne yenye ahweye na obi nse man 88 o pese wo kuma ba ye I am say Rebecca de o se wo ni suban na wo da na de nti no o se wo kwa bi so nti ono so de a wono so eka no ye fa we say ba ko mienu bi na afa ye ntu apo na apostle counselor AB on the wo chia ye nyina wo se ye nkoso na ye ma eja no and adwoa papa bi wo de na me de etwa to ono so o chia ye na Nicholas o se adwuma papa na katacho bema one wabedwafo mo bowe o se efri Nicholas akom ono so ne de no ye mfansi ase me da was 1 minute ya fancy out of from na fe katacho ba ya dasia chia abeta what chiman
wonni wo nua ma no wona mfo nyina bi nko ha mo hwe TV ne radio abeta medofo echi papa na ye nyina no ye nhwe ekwan a Nyankopɔn fa so bo nipa Nyankopɔn ni makitu ebi no fa so bo nipa na wonnim tobo Nyankopɔn do de mawa no fa so amanyame ahira no matter how say wo woyere bibi nyame fa so bibi aso that's okay omo kata cho ya dasi ye koi de man fan cheke se ma misasaka ene seche be poso mahene anabu amakwabi na me chiao pa me bomu ase sorry se me chiao na me fa nchake se ma me baba ko Lawrence Lorena Asamoah sa me wonene maame nene nana ya chewa ene ino sewa omo tafun hyae so ene Janet Amponsa me ame ho kani so me chia no pa ene Sempos ene dwaso man nyina na no me ko omu nyina so omu hu me pa na men kan je so fo say ya wonsusu ha me nti eche obibia na men chia Sempos friends of Amakum friends of entitia me friends of Amakum o je so fo titia me o titia me we dia baby awo enu akwa de no titi me ene so fo so kataje ye kwedi ene ma mfa ne tuma no wa yade ene baby obufa ye no mfa ka sam to no ohine yere bremo Teacher, Medasina, Mamma, you know, I said the minimum down Montocano, at so betra. I got a child, or much at your mother, Miss Michiami Kunupa, for, and I boys here, my baby will be ano. Mechia when you men a Mianca Seminia bar, Sister Sakina or Roman Hill, and my gas station, one out on town near Manso, Mechia. Na on a boabe, a fleboard to me mates in all Tikrum. And check a seer and come out pana. They make an insanana, a catch at one. And mamma na, omunum so below we are no Mosadia Bessia Bontino. Seb your betchy, Macra, the manu boom namo, no meno so below. We are no more bayeno, Munjay and yet, or bad yet. One in them wasem, any quite say Pia Bontin, Emma will be answered. Mamma na mo yes, I know, Munya one share your banner, or Bonasevi, or the Nedeja Crampo tree for moi. Ade a yedua bokese ai ma wabla bonko so ntino omo yes ani nyina na yese banyansa fo ebu ne be enka na sem me da wase abusuafo ye de dwumadi ne besi ha obo ade pa wo kena ye wasem mamo obo ade pa wo kena ye wasem mamo na obai ne a Asem Mmpe Nipa bedwafo ne be fa so de semon ne man bi ho no ma ye nka no kwan be fa so de ya beton safre kwasi agema ne papa ene ne maame omomra ne no munsi nkonya na se ye fro no na amade a ene ofrote bohunu kwan late ne de obia se na nanem ahemfo ne ahema medamu nyina se atiefo no Mmrantehene fan listeners no ya damu nyina se Awurade nhyira obi a ɔkyena ɔbɔ ade pa yɛbɛsan ne mo ahyia biu bayi Some 3.1